Miss Bonokyempem abono for ye diem we ba wanya mfie du nwotwe ekosi aduasa ene ebreni ni o breno enie Miss Bonokyempem maiden edition apa a yedi eba beyi oba ahofefo a ofiri bono ote bono kasa oni bono amamre enim niema efa bono ho ane na kai se oba ahofefo ebeyi ambassador for girl child education ewo bronga hafo maimu yay dia wo se wo ya ne se fa o phone na record the video efa wawo ho mayan wodin wonfie kura wo free so na afa kire ye dienti a wo pese oba Miss Bonokyempem pageant bi na wo wi a mesrew ka amamere asem kakra a efa bono amamere ho na fa send ye e wo 05432832257 Miss Bonokyempem, the pride of Bono. Sponsors: Time Herbal Mixture.